so municipal assembly. Inti senye swami a untimi mfanye adwuma bia. Inti said the processes net ye no say about RCC amane. Jene na ma regional minister enso eka ho asem say ye wa assemblies be nan receipts ni bia ira. Na ensese saade no as a ababa assembly ba akomienu miensa ye trend. Nti MCs no na wo putin yen say yen hwe nneoma yie because nyesa eba sa wo mum na ebe charge o ama watu asika kro no na chese de ye tie de nye bia bibi boni bi na bia etech na se bia e wo bi e fa means bi sabe yoron so betimi yen sika kakra bi de agu no botom nyesa say yan hwe ni ya na be ye trend e betimi esi because ukra receipt na ukra sika mbacho ho de tie Matias yepa ena wo bi nsusu a wo twa sa receipt no de ama no no wono no 1000 mbacho ho ze de tie no Matias yepa na bo 1000 no ube issue no ebia 2 cities sa mako sa up to 1000 it is a wukura ba ko na nipa no so sori na ebia onya market bi na nya so amede na yedin gu so no wona down for bi a ono so ye revenue collector ewo a different district obetimi de ama no na nipa no akwa ji diska wo ho na so omunye o 1000 o sesen ya o mache eya na wana bo mi ntwa wano nipa bebre wo perception bi se ticket no ankasa ya na assembly no mode ma ebia mo workers mo de kwa bonten no ya na ye tatete nsem trofo tatete sa asem no pa se ebia nipa no wo ye worker no a assembly no assign se kokoye adwuma no ebia ono nso wa no da ticket bi se ba bia wo twa aban no de baako no ono nso wa ono no the personal interest bi no ono nso twa baako wara ma clear haka krama ya na de tete no sa na ya na tete na se mo asem tesen possible because on said the maker say on say receipt books no ebi mu de edin ngo so enkanka kanena nanka yi 3km baso ano on say na km receipt bebre gusu wo so ame ho ai na ye sub metro etinke ye ba ye no na ye say ye use open receipt books na km de no na km din ngo so umom na ade stamp bisi so ye km enanke egusu use eno a eno no omo na bi wo omo nsam ni nyina betimi ayusu de atwa menua obi eni ho no betimi afa akira akwa ho no eno ne sa na betimi asi ba ye ba ye na no na ye de ekọ ya ye bo kasa ye customize ye de na mana be yeso am municipal assembly enti nipa kro no so wo assembly ni mu and especially wo de issue aba ho sei no yegusu aye nhwehwe me na the money involved no crown so ye kitwe bi I think it's less than 300 FM. Inti enye ade huhu sa but in other places metima ka say ebetimi esi anansa so am hakra no ebetimi esi in the sense yemfa na say we receive books be 5 na ye be 5000 na akodi revenue collector bi ho no na wa akra no wa adwene enko so a say wo twa wo de ne fra no de no so fra unhu eno so de possible pa enye say ye ticket obi na akọ print you assembly de na bi na bi obi afa mfichiri ede ababe brew but because any nyina no so municipal assembly na yeden egusu bayan ye ha no so no on regular basis ansa na yede be ma on ensan ya ye ma ofofro and I believe say all other places are na omoye no but difference e wo mu ne say ye de ne de yedin gusu nti no wo so am he ya now de yes ade na be easy see e be hu na kire ya da so say wa clear hono de ma ya mbara form na ye nhwe ya hunu say actions and then demolitions be koso ya wenu eye emframa bosse interchange no bestatia no brief yen kakra so far week nyina mu ya hu se yanim ha actions bi kokoso ne ade ade signal na ye hwe well ni na ye interchange ne dwumadi na interchange no emse dodo na ya adwene wo runabout ne so by interchange ne dwumadi na so sen runabout no ede no a stretch from runabout na akopem eye abusuakuru junction na meka se twam abusuakuru free Bremen junction the interment to ahwa ya clear ekwan no ho a fiwa babuma kura ye to aso ede yakọ na esan kokuru from traffic light na akọ Abreport junction the MTM man it is and say aside the main one ne beba runabout no so no ye be say nya interchange nkitu bi ana de friend flyover no ahodo enum eka ho aba ko be okro from traffic light Abreport junction stop office so am post office macro junction and abusuakuru junction inti contractors no omaye ready interchange ni dwumadi ankasa de ahya ase o
Now say you need the technical unit in a fan say just use the bulldozers about site. Concrete mixers or mix concrete near the goo amonemu near the gutter near the who say ashasi. But the mobile kaya and no more a quine or more quine honor and fast de be an a bekaya. Bear bosom any fan equal bosom immunity. A busu crew agency who say a bed drill or Mecassa Yamenka who I mean the contractor. Omo bedrele honoma be efa samples bi wo honom anipa nyina ehunu ye macro junction o ma ye bi wo ho post office o ma ye bi wo honom eno ne ye lab technicians a omo test asase na hoden eye flyover na ye de ba be si sa points ni nyina se ebetim se na tie na se na omo be ye no ni nyina ka dwumadie no ho ena be 3 months ago nso no eye third lanes a ye be ye na samples lab technicians ne ba be pick ni nyina ka dwumadie na ekoso no ho na sesia no contractor no ene boy abeti se ebra so se oba na kasa ni nyemu nso no eye January no ene engage yenuanom mama ne papa ne maame no ma edidwa wo ekwan ho no e ka kire omo se yesre mo interchange eba ne de eye asanteman nyina de a enye so amede a ye de yitiri na ye na ba bisi yakache yesre mo ye nyina ye mo aye ho wa wote kwan ho bia no yesre wo mo nyina no obi amfiri no na papa mu a road reservation no emuwa baabi mu ho no emuwa obi wo ho an store no wa akiri nso no wa hyehye engines na begu kwan ho no obi nso de container ba besi nanim enti mu ma ye nyina ye ntwetwe nko akiri anase ye nyi mfiri ho no baabi aya mark ya ma wo mo no ti no kasa ye no ye kotwere ho omu nyina no obi ehwe anim se saa de we na beba so enti be 2 weeks ago, any penny for share no say contractor na you ready or say your handy a quino possesses our sites no more diguma. Nti yesan ekwaye announcement. Na Adea Akye Abia a gym in some and they say yeah announcement in him say be a be facing a resistance and answer microphone yam penny de diniade. But a copy a last week Friday. And I am almost up to a Juadi Tremi. But a copy now what you say last week Friday, your firm when I say Nipa do na obia willingly in Nirma. So me say Omomiama extension Kakranium Famra a Ukuadano. Say go Nipa be brain na copy Saturday in an encrofo a Uomunioma, Monday Nina no mu Uomunioma. So yeah my extension be see Ukuadano. You was more than 80%. Cooperative, but be also now omunye. Nti bi ho no ma omo de no say apply force kakra. Nti obi hu say wo do nsa aka ne yonko ade a no onu America no patch o misro munya emeyi ne ade. Enno ayeto aso enne enso de be fam kakra. Dem omo munya nyiye no obi ho no ma wasere say mo ma me brafe de me ameyi ne sa anuoma. Nti meka say mebo omo a omo ewo kwan no ho no abaso. Sebi baby obi didie de wo kwo ho ya na ani bre wo ho pa o. But omunyina no so nyantiase ama dwumadie no ayebokwa ya ntitwitwitwi bia onabo wararuma commentaries ahodo ya efa akire no ya woti bi menim se nipa ye nipa sa de wadi ka no se ba bia obi te da no onya na no aduane na wo besesa ne dibere na sa bia ne position wo hosa no on se enima be ha no kakra bi se wo dwe ne customers ho se ebia me ko certain point no me customers no meye wo mo den ene ade on be da hu me ne ade menim commentary kakra na fast no onabo wati bi oh we den ya obeti bi ebu mo a ebi kra frame obi frame say obeyi ne neoma that was my frame Monday ni so obeyi ne neoma ukuada no osere me anka me ma ne kwan na mse no neoma ne de obetimi yi ba wu yi na wo di wu shop na nimu pe ana anya sansa kope baabi na fa bra kakra beton obi wo ho no ma ba ko kra de minim no pa o ka kire me se ne neoma na oyi no baabi odi kogu yi awia to osreme a me nso di musa be ya obetimi asa start business obi nso frame me ono nso wo se ne shop no an odi tie school fees se si aye pam wo mu he na wo fa me nua on se aye kosia na ntatwene obomu a woni ewu wa mumu a wo se ewu nti wo be ne den mpacho wati ase ti wo se balance ti ne anu mu hia ye se baabi aya mark no se ye hihye ye hu yi a especially baabi mu ho no mo to ade na omo tweko akira bebre obi won ma ye table kwa e no ton boot and nut nti ono no otu akohen wa engine go store ani mu no
wotwekọ anim ono so benya baabi de ne to akyea kakra nanka ahohiahia na bade nanka anye pii ye wo binum ho nso a ɛdae no mu hye ka so mo nkaka wo mo ani sabi ebia me metime de wakọ ebusu ekuru a ese me kwa akọkyere wo ho benya space wo ho na de aton magazine nyoma ɛdɛ na kyerɛ sɛ ho na wokɔtɔn nyoma no obi bɛba beto but ebia area mu ho na betima kaka wani a reservation no a enye main road no reservation ho no baabi a yɛhwɛ na ha traffic the flow of traffic a ebetima allow ama wetina ho ye no makasa nyoma ni nyina but so far obi enya mai eba saasem no so mommoa na yɛhwɛ baabi a minim sɛ dodo na no aka o mani nso ehunu baabi a ebra adwumadie no hyase no nabo ya yensem twerofo ya nim ha ya yentimi ntena se bra ye ni akiri yenso bra mo hyase machines ni ade yenso ye ni di akiri pa na ya pesa with all respect u gina so na utie commentary bi ana enam akiri ne nsam a amanfo kana me hu answers abotimi dia maye enano panti wararoma just some minute bi gina so kakra maye this is from my head. That's a for Mantema. It's here, pa. They say, what to chat. They say, what I was for part to use brother. I was what I'm mentioning a book from. It's only Nasa, I'm catching what I was for number. It's a light in so and we here, pa. Mantama, I know security light here, Mantama. They say, what to chat where I see him. A man connect you. You don't go to teach us, so Mamma, let us sponsor. No more connect my. That's a Mantamuni, I did on the bar. I call meeting. I know who you're telling me. Mama, you're buying us a panel, my. And so every year, there's all by ya. Meeting cassette, but some are didn't understand. But also, more big across on my side, because of say, and then you were more about say, I want to say, I say, Alonabo. Yes, sir. What a mixed feeling. Meaning, over can say, I address her. Light, ye tremu, ye mano. And they didn't do baby no demand na say wo betimi atimu nyina achemia no mo ka say ebi ho no mo hia some compensations bi but you say but so ebi say o mo hia compensations bi ebi nso stress as a prompt na mo di ka prompt wo mo no as a too short for them so betimi reallocate yakoba bi foforo ne ade ebi kura kire say ye twa mo pipes mama nsuo ho aye den ebi nso kire say demolition exercise na ekoso no light no be aye affected nte basa esum aba certain area be dia ma wo mo so me haya asam ne nte basa na a pave way for akronfo ne ade sai isusu ye address ne sai me ne wo mu nyina ya adwene na on se unya bibi atoten unya ne pepepe chese engagement ne start free January aye mo am be dia dance ye say ye be mark e ho no kra na enye ne say you nneoma ne free ho no bawa unim ye man ya ye wo mu ne sabi ye do baby ya attitude mommy do all right thank you hello akwa no pentama ko school nti ona ba ne me nya na quick one me nim runabout no enya ne tie some pipes bi ewo underground ene ade ya nsuo ahodo ya nya no wasantemantem hase de drobe kese a nsuo no fam no ehye runabout na se. Yeah. Say no at this point ye ne dey baby abedui. Oh, technical people no sansa no mo betiasi for mo no mo anamo mo tu afani nyina. Sure. But what I say? Yes, a poundable. Runabout kasa na da ho na ebekọ so ada ho ye nse no. Okay. Ye can say ebekọ 4 no runabout na ye 1. Second one beba third one beba na 4 na ba. Nti runabout no ebe da ho ama omo efiri mampon ebe sina ko kegitia omo efiri mampon ebe sina ko Abrepo junction mampon ebe sina ko so ame omo no be use for mo no but you won say de tie no Matias ye pa free airport runabout ebe sina ko so full ebe fasoro the free airport runabout offense ana offense techiman ebe sina ko kegitia ebe fasoro e runabout na nkasa na da ho no enya de se be free ho no. And the technical people not take his into consideration. I mean, say how be am. Okay, honorable. Finally, me ma menu ma dwadi form was swame enim ho no bia ebi mu su ni ade enkuranhya ben na wode be ma no pa say ebi mu adwempo bi say ba bia ye nya ya no aduane wo swame market won e bia ye be yi wo mu afiri ho ni ade some few seconds o be kan sen ye ma menu
Oh, I'm on call my command to him because assembly near him as I got in. Inti, also medical animal didn't come up and make us a assembly since be a my special security. Or mama clearance say you beat me our the contract and advert no within this week, yeah, 2-1 among. The contractual processes new year. A Ghana say hono se munya bra moko ho amobe say ya clear as the honum baby a ye be redevelop market na that. I see down ho pa no. Sa ti be yi dodo na no e de o ma ba honum. Ti enkopim se interchange no enu ne pompon so pa ne de. Na wo say yenso ye wi dwumadia wo say ye di wo honum. Obi busa say ahyase no de enya den. But how long it will take, you know? And then the question Ghana for busa say a years. A month. Answer near saying. If I tell you, interchange na. I wada Roma interchange no. Interchange no. Aye. Oh, said the Oman Penny de Asobebo for my years and Nina no be take it 30 months no. Say Jumedi na no they are still within the timeline now mo de Jumano. Enti me ogidi say Jumedi a yedi enso sika wo ho nko ade na enye IGF. Because IGF na behind the Jumedi bia any aban no ho aban ni ho de obebe bia kra no bo say na o twefa ne bo na IGF kra say to de bia emba ye ne mudi nkomo bebira mo say enta man no de ho to so bebira think say ye nsa besi for na IGF yi ye san ya ne je kra ye de ni ade eno na me kan ba we so de enye IGF we ye sika a wakobo bosen a e wo de abosen no purpose a wakobo bosen no so de be ye no This is 93.1 FM. Matias wona kana koma to ne ye ma ha e ya asante ma ya koma asante man so musa bibi sronko bia ye se nneoma akese a ekoto wo ada eye regions no yensu ye pebi aban na te ase amaye enti se aban na se ya anya inye obi ne kuma ntwi ya na ye de etichiri a chema ba ba bia meti ne de mi huru no kana koma to ne ye ebe adwumadi ne kama ama asungwe aba that's honorable Maxwell for so boachi MC I was Swami Municipal Assembly one you don't know edin come on 56 minutes after 7 o'clock and then Friday Adea Akye Abia adwumadi no nie and I go so a ye di ho enkomo no ye be kwa homa no so very quick and sana ya ba fie ne semese ba mpani for edin komo omo wo fie ha me bobo so e de kira wo se ye be kɔ bekwai ni Ashanti region ye be kɔ bekwai ni akɔhwɛ adehia no ne namano no mo e wo hɔ no etre se oman no adodo de the national cake no so deserve se omunya on fair share of the national cake in terms of development no so no omo lack niema bi kakra so it's our time abanu twenani na wode behwe wo mo eno a ye adwuma e wo ho and ye reporter na ya amankwa e wo ho no nti ma yenko na yemfa na ya na ye hwesa de niema esitie nana good morning net saying morning nana ko batatu na ya dum bia bako bekwai ne mpotamu e ho no no wa ye adwuma e wo ho na watwi mu nyina no wa probo no ene wo torchlight no e do nam bekwai to bo ase na boy enkomo from bekwai e hot sen puntudwuma e te sen wo bekwai okay my chief na Kwabena from Sompa 93.1 so no kwe na otwi mu ya ba pro na ntiye e de ni kire bekwai municipal assembly no na bekwai municipal assembly one of the assemblies a war in kronkipinkiti e wo mu pa a e doso na nkrono embebe afi anasna otwi no ebi ani ekire ye the kwine and adwene ase the kwine adwene ase wo free the kwine e ko adwene ase e kwansini mako edu enan na okwa hono no e sexy nko na e adwuma hono munya ye trotro ye odu kumati en mo enko na wonya na fukra ne se mo kwa moti so ekire enan na ni baako ana so wo so na se wo free adwene ase e ba be kwa ya ni se wo gina kwa ho ansa na ka ne duru a wo trio sika anya se ko dan ne le ba wonya ka information se ka ho de wo ye ni na ne se ekwan a di fi be kwan e ko dwena se no na mesi en kan kre ye se kwadrefo akwai enye membom dwena se kwai de en kasa ye portu ye mango ankasa na bipo bu ho no mo se do ba ne bo bipo na so ne ma be kasa omuna e san se so anya aggressive one fa mo bipo na an fa na ka no ati asai na me bo ye ho ban ye de ko du dwena se kru mu ho no mo ye koye ye share unit committee chairman wo committee no chairman akosi wusu edi manim card no ko pie anfie ma me ko hunu wo ne san se ukokro bi mu a esa okosere kwa ife mpenefo asa na dwumadi episode bia na watini adi wo hene di efeso eni ye di nkomo me ne wo hene di nkomo ba ko mienu na ma me kire ne se omo hawa omo wo mu ni school eni ade ba ko a ha adwen pa ho
esan sɛ wokɔhwɛ sukuu a nkora esua deɛ sɛ daakye mba bɛyɛ Ghana mpanyinfo a yɛne si yɛn ka nokorɛ ɛyɛ awerɛhoɔ na ɛyɛ asefo mbɔbɔ ntumi ne ɔhene a yɛfrɛ no Nana Kyei Buodi edi nkɔmmɔ ama no di tumanim sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm efiri sɛ yɛma mpanyin dada a wɔtwa mu a nyame mfa ne kransie yɛ JJ Lawrence ebesi sukuu dan ɛde ma ɔmo wɔ hɔ no mo ɛnya ade aban bi aba sɛ ne de asɔ anaasɛ sɔsɔ ɛbɔ fam esi classroom baako anaa mmienu ɛde ama adwena se man esan sɛ ɛyɛ ade a ɛha adwene na yɛredi nkɔmmɔ ɛkɔ yɛ nneɛma a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ sukuu nko a ɛba ɔmo nsuo sɛde baabi a ɔmo bɛgye ɔmo nan so kora mpo no ɛyɛ ade a ɛha adwene na nyame adom ankorankora bi ɛna ɔmo bɛbɔ ɔmo mu mmoa a ɔmo ti bɛsi KVIP bi ɛma ɔmo na adwena se kuro no yɛ kuro kɛseɛ a ɛso kakra a nnipa a ɛwɔ mu no ɛboro bɛyɛ 800 na wɔahwɛ kuro a nnipa a ɛwɔ mu ɛboro 800 na toilet baako pɛ ɛna ɛwɔ hɔ nom no a na ati mu sɛ aha adwene nti sɛ wɔkɔ so na kyerɛ sɛ ɛso ayɛ ma deɛ na yɛ sɛ wafa akyire baabi na akɔgya agu hɔ bɔkɔɔ na watɔ baabi afa ɛne yɛdi nkɔmmɔ wie no tuani ɛkɔ sukuu mu hɔ nom yɛstate firi sukuu daa baako bi wɔ hɔ nom a na ɛhɔ na KG anaasɛ mmɔfofoɔ no ɛbɛ sukuu na sukuu daa no nyame sɛ nka no korɛ na akɔhwɛ sukuu daa no a na nyɛ na nyankopɔn na ɛboa sɛ ɛberɛ a sukuu daa no ɛbubu yɛ no na nkwa no amakwae na anyɛ saa deɛ na ɛka ɔman Ghana keante asɛmpa na sukuu daa baabi a ɛsie nkwa no wɔ no ɛyɛ classroom baako ɛna ɔmɔde plywood akyem ayɛ KG1 KG2 ɛwɔ the same class na mmom ɛyɛ plywood na ɔmɔde akyem ɛyɛ so ɛnim nkora debi ɔmo sie dede ɔmo wɔ class kora mpo teacher ne wɔ kora a ɔmo mfa ɔmo yɛ dede na wei na nkora mmienu anaasɛ class mmienu wɔ the same classroom na ɔmo sua da ɛsɛm sɛ ɛyɛ ase fam ɛba nkonya a ɔmo ne nkonya practice so ebi da fam ebi soso ɛtete table so ɛna ɔmo de sua adeɛ nti mbuta mo sɛ nti saa nkora wei na daakye yɛ pɛ sɛ ɔmo ba bɛyɛ mpanyin pa ɛsan sɛ ɛha adwen ewie ne sɛ deɛ ne kyerɛ ɔmo GHS ɛhɔ nom soso na edi kan ne yɛwura a teachers for no office baabi a ɔmo try gye ɔmo ahome atiefoɔ nhwɛ ɛwɔ Sompa TV anaasɛ Facebook Sompa FM 93.1 wohwɛ office wɔ no mo a na mesi yɛn ka no korɛ ɛniwu na ase fam baabi a nkware di books ɛhyehyɛ ɛne nkyɛnsee a ɛwɔ a ɔmode abɔ office no so no atuo a nsuo tɔ a ɛboro teachers wɔ yi awie bɔ so a ɛhye wɔn na afɛ ɛfam wɔ debi a hɔ no mo si atutu ɔmo store room na mesi yɛn ka no korɛ ɛnya akɔnɔ sɛ ɛhɔ mpo ɛbɛyɛ bea a ɛsɛ teachers fo a na akyerɛkyerɛfo a ɔmo kyerɛ yɛ mmaa deɛ sɛ daakye ɔmo ba bɛyɛ mpanyinfo ɔmo tena hɔ nom ɛna yɛ bɔ ɔmɔden wura classroom na classroom kɔ GHS1 ɛne GHS2 mekɔ ɛna fam 3-4 ne 3 mako nti hɔ deɛ maakɔ mekɔ 1 and 2 GHS1 ɛyɛ nkora maako 28 ɛna ɔmo class na class nkonya esi hɔ kɔ ɛnuru 15 na awɛhosɛm ne sɛ ebi de plastic chairs ɛna firi fie ɛna ɛba bɛtena se sua adeɛ na akora baako plastic chair kora adeɛ yɛgyegye dɛ mu nse ne nyinaa abubu na aka deɛ ɛbɛwoto no nkwa na tena se ɛna baako deɛ ne maame anaasɛ ne papa wɔ sɛ ne maame o na table a wɔde so wɔ fie ɛna akwadaa no de aba sukuu mu aba abɛtena so a wɔde twene mbusa sɛ na sɛsie no wokɔ a wode ɛkɔ fie anaasɛ wogya no na wo so wogya no hɔ no mo Fridays na watam ɛde kɔ saa so na ɔmo nsu plastic chairs no Friday na ɔmo atam de kɔ na mbusa na mo ba na sɛ nsu hɔ mo de mmerɛ na mo so sie makɔ mo ma mo pɔn a na kyerɛ sɛ ɔmo de akɔ akɔsi office wɔ na yɛ sɛ ɔmo bɛ school bi ma ɔmo aba abɛfa nti kwankura maako 28 nkonya ɔmo te so wɔ form 1 ɛnyi 15 ne saa to aso kɔ form 2 ɔmo yɛ 31 na hɔ nso wokɔhwɛ nkonya a ɔmo te so a ebi te so 3 ebi te table so ebi mpo nya akonya mpo na ɔmo atena so esua adeɛ na mbuza ɔmo sɛ na ebi enti na ma na ba sɛ ɔmo sɛ ɔmo nya sika ɛmfa akonya esan sɛ hɔ no yɛ farming community ɛne hɔ nom so ɛyɛ kurokoto mu sɛ ne bɛbi wɔ hɔ no ma ɛho ɛɛdin ma ɔmo sɛ ɔmo ebenya ɛde abo ɔmo school ekomu nti ade a yɛ awerɛhosɛm paa me na ɔmo di nkɔmmɔ ebi nso daakye ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ nursefoɔ ebi nso ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ teachers foɔ sogyasfoɔ nti mebuta mo sɛ saa ne so adefo no a ɛwɔ nkora yi so anaasɛ ɛsi ɔmo ade sɛ daakye ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛne sukuu a ɔmo kɔ yi ɛne how ɔmo fa mu sɛ ɔmo bɛkɔ sukuu yi ɔmo bɛtumi aba abɛyɛ mpanyinpa daakye bi anaa nti ma mebuta unit committee chairman a yɛfrɛ no kɔsi wo so sɛ chairman wei ne how a mo fam sukuu sɛm ho ɛde anammɔ na motu ɛde afa ho sɛ mahu MC a ɔwɔ hɔ chairman sɛ me sɛ ɛyɛ no ɔmo atu anammɔ atu na ɛyɛ ɔmo MP a ɔwɔ a ɔyɛ
Honorable Joseph for say we saw do an after your wife or Mark on a Nancy aka Zunkusiaga. Or any question will say if free say you was by a campaign or Kumu or Motuaba man say Kim when see Kumu Bim. NC AC Kumu Mopim. Nan I'm saying I am Kranama Komobi school, Moya, you may get a crack, or school woman and scatacra. Emma and Pinisho Mobo say, over almost 10,000 Ghana to die to 100 million. Now, almost the Abua Adea Musi. Say, Abia make a saving and MP didn't discover Badia and your hodier. The name. Oh, marching woman, action. Say, oh, how woman Munye. Naka Omuma, what has Oma to me, Oma Tika, and Oma Hoarding SC. Teachers Bangalore Bia, teachers for Nana, teacher for Mufri, I think the child or Honomono, on Betty then so Mawa the Apping, or Muntin to us to be. So, blog no Honomano Beji. Normally, so breaks are which means an imagine a crack and a baby at the map from moon thinking. And the moon swafra a bind say almost back no one at my bambi so more. And Yadi and Cranny Suku corner editing a in so far everyone, a Viaba and Shiwam. Into school pa dear, say a casa baby back. What the social boys see, classroom, Amma, a Gina City, necessary no. In Nihon movie, a more than one crack the crank. Omobi etini edi na meza busa omo akwan so akwan no na mtire ntika ka edika kan no ekwan nye enye sanse se wunim kwan so na we drive na ko fofo an ha beto ka to akne munti bon kani nso ade da kwan mu no enya ade a eboa no wati satma mampini dada mahama etiso no na omobedwi so se eja ko di quota eba be kuso amo na edu abato na omufiri so ni ntino efiri ho eno ano no omuji su quota na omuso mo de beguso ebu okwa ampa enwie no kwankwa godu ho ana bebu o magugugu no maako dukontuku ana do masa gugu ni mpo no asai tutu ndo mo su akoto asra ban se eni diemo NC wona bu kwakuche bafo sraw grabe omumwa wona bu juwais omusra mo se mumbra na ohawa omu fam omu school se mu no omumra no mbabo mo se na be ya enkwanso bitman do pa atina ehia de se na be omu so omo na disodu no etimi abem ama adwene man so etimi etumpo ma ena wase yenua bema nana yawa mankwa mo ene adwuma wabo adwuma pa from Bekwai very serious very serious eto mire bi na se o kasa we be kasa e bia what tie fidie so no anya opportunity na bia wo kansam and it's about time MCs ahodo DCs ahodo samo pese NPP aban no enya nim na otimi break 8 na slogan bi a mode ekono a adwuma no dosu chen ano kasa no won say nipa say of kasa no free wanu mu tofom a different from say wode wo actions bi etachiri yesu batumi de wanu adonwere na ebi enwo ade say hadwen on say reporter no report no sa wo hwe ya na sa wo hwe classroom honom a wotumi say clearly eniema elake e wo school honom teacher ni a wono ebia ogwokuro kasie bi mu ni ade en Bekwa aye ka no enya akurase enti champanifo wo bo wo mudin hwe nipa mienu pe ya wo bo wo mudin empo ba ko kase obeye sa adwuma no de aboa sa school no a very easy so obetimi aye so wo hwe TV ni din a wo be kase de ya to light e de ato baabi awia na da classroom ho sa no a kan koda no hwe classroom ho din na hwe mpoma no na hwe baabi an koda no te na hwe table ni nkunwa a wo mote so na hwe ade a wo musua nti sa wo ka bi bom na wo ti bi firim na wo di bi si ani a wo benya answer sen eno hwe dan no so a akrake no a wo bin kasa asammra nanso mpanifo akura kire se wo dwene papa adwene bone usum bode asum kwadu esum wo ho ne han wo ho awia bo nsuo beto nti se nyame yamwo na nyankopon sane na nimonyam na se wo sane ni nsuo gu fom na se saa bre nso nkola no so wo classroom ho no mu a samtrofo aprosifo bambofo fire service ni ade e na ehuna mane ye be frey na forgetting say na e wo bi adwuma e wo so ye from the start de bia ye tenase na ye ja asam na to ho na asam na ehome na asam na fu na enya ninton na fu abodwese nti basa blade e wo se wudi yi sa abodwese no ki sa auto blade be packet e bi nso a kremia ni kwa won sa abodwese ni fu nti yen sase na yen fa blade 20 cd another 20 pesos enwe abodwese ni mfiri ho a nke nya kwan koyanim sa nkoda we ne ye de ehye wo mo no ahwe sa wote computer chi
ade a wo de se computer no saa ade no ano e na obe provide resource e de ma wo enti wo de semu a wo de ma wo hwekwa ye fa so ye tete nkoda no ne akoda bi maame table ane papa se ne maame didi so na wo de abetena se obesua de ene ne yonku bi a wote kumasi krodua yi mfimfini e betro nso hwe baako nti sansunsuanso no eba na se bia ye kase saa akoda no wantimi amon homode na saa akoda no so no ya sa po ne bra e de ama no saa akoda no sabi ye de ne bibia enye yie na bi nso na eye pani bia dwuma pani bia sade se enko so ye saa dwuma no na akoda no hotimi hen ha ho enye bone yes aban no de abasa free senior high school meaning say opese akoda bia no enya means to quality education sa akoda no betimi abie na adwenem ne nyansa ene ne nimdie mu no abeye youthful to the society ana se wo man no yetimo no ne enya no so mfaso but wo hwe de keka koi na wo hwe ade a wo hwe no wo TV so na nne ba bia wo kosi wo ba wo school na wo hwe ba bia akoda yi edware ya wo kotena ya na che se nyankopon no na to mere bia wo dwere ne ho a wonte ase yede mpempi metaka se ye call school ewo ekrom kuma mu ni ade no kurani wo hwe dan wo ya akrake no a obi a wo ye MC ba eni sa school wem obi a wo ye DC ba eni sa school wem eye maame no makuafo no a ye ne asabi ye prapra kwa ho ya enenne ye ma ekosa school wem enti basa no so na ehadwen it's about time we have to set up ne ye kanya mpanifo no lot of questions will be asked yeah you be demand simple answers from them. So what are they doing to support these children? So dear na wamo ye a school for no dear na nkoda no wamo here yampani for ntimuntimi mfa ma wamo jo wise yenimu actions yenimu speed yenimu punches e basa what na gwam na se bia wo hwemra se bedafie no nsam a wo command wo spirit and wo bibia no eye accurate but to wani be hwe wo tie timeline na nanom de ama wo kire se ebra campaign be koso ene ade no omuhunu wache meaning say sa wo ye MC wo ye DC na wo mpasua bi so na sa wo tena se na hemfo no bi static keka ensem bi say e kire wa na nanom ahemfo mo bopo wo dem no mbe sane na bonten obi a wote asante kasa bi asem amakan wote ase ansa na wo hene bi baba ni mu abekasa ne nsem trofo abekasa no na o mabɔ wo mo po e wo dem na wo be sane no abonten te se de obi a wo sika se obesi dan no edan na wo timu dada no ya wo pese wo si foforo no waboa ne sika no egu ne botom ti opie ya na wo si dan saa no nananom eye wo mo niema nananom nkasa kwa enti se wanye careful a eniema ebe hadwen 11 minutes after 8 o'clock Adea Akye Abia na ensam no doson ebe fa no one after the other na interviews ahodo bebre ba mini semence for ni nkomo just after semence no ye be kɔ afija Kwabena East ye free wa ye be sane aba north pictures and videos so a supporting ye kan me no makase MC bi anasa MP bi anasa DC bi say ye na me mepew me dwasa ne ma no kora na mom no the issue on the ground voice no lie picture no lie images ahodo bia no ya head am reporters akɔhɔ akɔye adwuma no so just can stay bebre na eba semence eba e wa sokore mampon me nua na etesen bibia boko de obade na daroma bibia boko semence heba semence dog hu ye de yankopa adom atran ho so tesen bibia ekoye kama anopedi na wo ma me ne mahwefo ne matifo yo nyansabo akwa ebetia na ahwefo ne atifo so ya mo bibia akwa aba e de aba semence heba clinic ayasabia yo kumase asokoro mampon ye ne asokoro mampon rural bank ni di nhwani mu nti se obi firi nkran kwa so na eba yesi bra besi wo kwa me nkroma suapon school na nim ho na pe asokoro mampon ka ho ofra osime ko semence heba clinic e ba besi ho edan fita na obi besi glass nko awa anim no e ho ne e ho edan na hosuo ne bibia akra ntimi ma ya research no kokra sanso na so firi krom na eba yesi bra Dr. Mensa from Mampon Pakoso me pato enye asante Mampon yesi asokore Mampon Pakoso ka ofro ka na usimesi wo Roma sorry dan no ana se baby anana asokore Mampon hini statue ni si no ubesi wo hono ma osime kose mense eba enni sima ba akokra na waduru honom ye ne asokore Mampon rural bank ni di nhwani mu se ebia na obi tie na otikam na osi foma di number no na de troto ho ewi afra ni nkomo
0240 61 61 60 61 61 0240 61 61 60 61 61 afei 0205 57 35 55 0205 57 35 na ye catch us say ye ho no bibia yade bia me pacho say wa yade ache na wachini na unya yaresa ba bia oso ba Kumase Asokore Mampong Siemens Herbal Clinic na ehwo no na ye di mfidie edidi dwuma da bia ka kire se umma ho enso wo yam enka se me yam ya na se emfe wo se ne ka se we de ne yam ya ne ya pa ana se sabi urane ana se wo toilet to aso na ehwo na ne starting ma waduro se je duro na nom da bi ewo se ye do fa mfidie mu enti lab kese na ewo ho no ye do fa ho no moja wo jonso sabi wajanan ye de afam na no ama yahunu se yade we na ya asomasi ana so benten enuro nso de oba de na daroma o de adom yen eye nubra enuan hini ene nhaban afa enuane a wa di bi wa fie no na nyansa wa ka onim se yakwa akofa juice bi de abaye ho na sa juice no so oba na se de mawa wa kasa no wo se bibi asane afru ni padua no okay eno kra ansa na ya hwew ama enuro ni ade a oba akonom no na meja ni nyina ama doctor na watoa so na otoa so a ono be me ahunu yarewa hodo ne labs ahodo aye ni nyina owia na masabe ka edro wanwa so no agan na onu na oboa yen ene so ye fiada de ne ye be ka ho asem pi pa do meja ma Dr. Adwa sechere oba pa awon fe na ti sen e da nyame ase watoa ma so baton no ne yankoi okay me pacho ye betia ye hwefo ne ye tiefo Oba Siemens Herbal Clinic yare bia yare bi te say hepatitis ana yare bia affect liver bia ebi ne hepatitis na me boy no oba ye beto ye boase aye nhwehwemu ye tie wa no asem ye beto ye boase e de wakola ba ye nhwehwemu se ultrasonography na wo se wo ye eno so ye de obekọ akotwa scan no ahwe the state of your liver any treatment aye de ma wo enya hepatitis nkwa na ehwe kidney disorders UTIs STIs and dem yare adwunso mu yare biara chronic diseases bit say diabetes mellitus type 1 diabetes gestational diabetes biara hepatitis hypertension biara what the buy aso ya beto ye boase ya hwehwemu na the Siemens Herbal Clinic dance ne say ye frɛ bibi non pharmacological therapy eno no enye aduru nkwa na ye de ma wa ma ho to bibi te say exercise a wo beye aduane a wo bedi eno ma bia wasa otwi ho firi ho say ye nsanom say ye cigarette nom ye beto ye boase a kyerɛkyerɛ wo nyina ama osuso nyame adom wanya wayaresa entu ba Siemens Herbal Clinic bibi biara ha obia ye benya ho adaje no ho abotere ahwew ama wo so wanya wayaresa dasi obi etie yen sisi obi hwe yen anase obi twam no wate se wo kasa number no wadaru masisuma ye hia yen pa ya number no ye 0240 61 60 61 0240 61 6061 and no Siemens Herbal one number no minia nsa wa kwa de tere say na otwe mu obi ba honum na stroke na na nipa na nya na say the doctor kan no ye de ne fan fidiem nyina wie ye no ansa na ye de ne be fan fidiem ni ama na juice na America ne bi obi a waba no ye oba oti hwichem na ontimi man nsa so afei oba doctor enim o say doctor na me pato na mu juice na mo ye ne de na mo de ye eno ne ye secret say ye catch all the analysis say ya throw bibia virtually onu ahu say ade bia na ontimi nye no ansa na okwa hu doctor kra no na afei onu atimi ma nsa so eno na kire anwade a Siemens Herbal Clinic niema onyankopon na me nsa so ye na say dem di kan no ye say yade bia obi enya prostate ya hye ne catheter obai na obaye no eduro na ye de ma no ni juice ahodo na ye de ma no na ho na ye ma nurse fo ni yi catheter ne to honom
enti sɛ wotie na sɛ woanya saa ɔhaw bi a baabi a ɔsɛ ɔde ba ɛyɛ Semen Herbal Clinic Kumasi Asokore Mampong me pa to me say sisu biem enye Asante Mampong ebi mu yira kosi ho yesi Kumasi Asokore Mampong tek ene aboabo mfitire ho no ho ana ye ho bra wodo yade ne ba e be hwe kama na me nua nyansabo akwa ene ye sorry so yi ene ye fiada eduru fiada say so dia obi anim say friends awarefo enhia mudie no ya na edoso pa ye fi say nyina ye wo fie na say ubetimi aye bibi sa wo ye bema ni atimi agye watum say bema mu a e wo say wo ba bi etimi nwane wa homache na ba bi na nwane wa homache no timi nwane wo yere na wo yere sorry kopra ma wo na opra nyina wonim ade wo na oto aye nyum no ma wo e yesan so e hye Nyankopon anim onyam say wantimi anya sa na che say wo mema ye no ensipi ensita enu ne ye ka tro say edura ye de aba abonten e frɛ no Semen's Vital Herbal Mixture and Capsules. Semen's Vital Herbal Mixture and Capsules. Say dro we na ne mra ne de agan no. Ti se wate edro bi e frɛ na agan a edro ne ye kanfo de ama wo. Me pa tro so ye bema. Na o mema ye ne nsi ye. Che se wo de obi bia wo fom kra. Afi wo kosine ne sisi a wagem. Na afi so wo ankasa no wo bema no emu nya den. Me pa tro kona koto edro ni bi. Na ye kan bema hu aye den. Wonso yo ba wo da wo se timkeja se du foche okay kan ho enka e kire se wate nka no ateko eno na obi maami bi frɛ ya wo se me free se ma wo me ma me ba me first born crowd 32 years na atenka di atenka me nya bi da na me timu adro na me kotobi na mo adro no enya asem keto o ene ese nya me na aye me sra kona kotobi so ni atenka tobi na ye ka tro se osisi na ye o ya nya sabo akwa ya ka tro se adro we ye adro ye de wo beto ntia wo ho se usisi yo yanko ade se onum ye ma 3 days pe se onum na se usisi na anko a fa ko na kwaji usika ye ni enim de ye ka edro we Nigeria award Simba Africa Award 2022 best waist paint product of the year nti ye ka ye nim de ye ka se usisi ni yo ya se enya ntini na atete ena enya udompemu na wakonya accident na abuo onum edro na nansa pe e wo se bibi etimi hu se usisi na ekọ wonso sabi ukọ toilet a hu se muja wum ena ye ka na hemorrhoids no uhu saa o how bia me so kona kotobi afi sciatica se wo to ase na twetwon unso tobi na emom wo ye bema na se u prostate wo so ana se u sugar wo so a me part of frɛ ne ma waduro na saa ne ma mienu wei enkofom ana se untini tete a se onnom a e wo se duro no ata ye 5 minutes e wo se wo ba bi timi sorry san sorry pe na che se wo how pa na wo ho na yetimi aboa wo to afrɛ dosage no wo ye ensem if you say bema wa emre won pem say do besi anom no eni obi a ne sisiye ne ya ne nom ne nyepe ana say oba woni atenka ne nom ne nyepe ana oba ne mfiti ko ne manko yie ni nyina ne nom nyepe tu frɛ ya na ya tro say do besi anom no obi so ha ne de no pese ogina so instantly ye be tro say do besi anom no eye capsules ne nsuo ni nyina na bibia ko tot ya ma je number no Ghana ha ba bia so frɛ ya ye be tro ba bia obenya bia to 0240 61 6061 0240 61 6061 afei 0205 57 35 55 0205 57 35 55 Semen's Herbal Clinic. We trust in divine healing. Ye do Nyankopon tumi kese no ene e desire de wo ya so ye ho nti wo ya de no ba e wo se do fa lab na afi lab na kire se wo yare no stage ni say na akwa koduru na ehun ro so ayesiesie wo no na de ama no bibia tototin de ama that's nyame sra Semen's Herbal Sokore Mampong ena wate won kanti frɛ wo mo na enkomo bie wo ho bia no woni wo mo ni 22 minutes after 8 o'clock ene ye kaja e de agum enche e wobate Adea Herbal enka na Dr. Muzu nso e wo fie ha enti abusua sade me guso a na me ka ho asam de ya kyerɛ wo no ye bekwa ahoma no so adi nkomo pii but anopai ma me nka nkyerɛ wo sɛ ɛdeɛ na ɛha wo e wo dan a wotimu wo Kennedy digital satellite sɛ ye nka nkyerɛ wo sɛ baabi a wo no siesie hɔ na nipa de wani monyam ye baabi a wote TV no ope inches bɛn efi 17 equal 65 and now 55 inches. Just name it, just mention it. There will pay no design no will pay said yes ya modu at the TV no what the one kasa koho Kennedy digital satellite wasam and American. A beer moon so fridges a hodo ope type of dear henny
de ne dɔɔso no yɛ mienu de yɛ sɛn air condition no opɛ deɛ hene type bɛn ɛna opɛ na heater no nso so opɛ deɛ hene kɛseɛ tenten tietia deɛ hene na opɛ anaasɛ opɛ fufu pounding machine no fasi joint hɔ wobɛnya sika adidi ɛyɛ very simple yɛhɛ da to yɛbo ase ayɛ no kama krokrowa kama nti baabi a wohia biara no wobɛtumi de asi ɛna ɛnhia enough space ɛna tumi si hɔ de ayɛ adwuma ɛyɛ Kennedy digital satellite wɔse yɛ mu sa wo sɛ popcorn na woyɛ ho adwuma no ɛhene fa na wonya machine no hwɛ machine no yie machine na wode yɛ popcorn adwuma no sɛ ɛnyɛ papa a na wanhwɛ yɛ wotɔ yareɛ de ama nkɔfoɔ nkakra microwave no pɛ deɛ hen laptop no so pɛ deɛ hene start free he ɛkɔpɛ deɛ he deɛ ne speed no wɔ soro ɛna wopɛ ana wopɛ deɛ wɔ ɛfɔ kakra anaasɛ wo deɛ no ayɛ dada ntimi ɛmfanse papa ɛma wo a ɛyɛ Kennedy digital satellite akra wagya old barrier ya ɔbɛn traffic light no ɔwɔ hɔ ya ɔyɛ adwuma Kumasi nso ɔwɔ family plaza building first floor ya ɛbɛn boss fm ɔwɔ hɔ patase Adom House hɔ first floor ya ɛbɛn police depot no Kennedy Junction so ɔwɔ hɔ sɛ wowɔ nkran ɛne ne mpɔtam na nɔpɛ yi wohwɛ me a frɛ number yi sisi a na yɛnni nkɔmmɔ 0243 0745 0243 074750 0243 074750 wo Kumasi ene ne mpota mu nso a fra Kennedy e wo 0244 385 128 na Kennedy digital satellite mpani for enye so 3A Herbal Center wo se yemusa wo se koko no afifiri henefa honam na ni emu ana henefa 93.1 wa complain ache wa no maduru ache wa ye bia enko e 3A Herbal Center ho asam na meka de ma wo se wo de sisiade aduro sonko aba ya wode koko aduro no so aba ye body koko master ayam tim yare no so aba ya kyerɛ sɛ wɔyam tim no nyina be firi hɔ saa niema miensa wɔ de ma 3A Herbal Center de no dan so ɛne sɛ sa wonum aduro na ɛni effect bia sɛ enuri bia ka ne sɛ bi wonum ya ne bia wo yam no ɛrane saa wontimi ntu kwan ɛde no wonum a wobetimi atu kwan ɛbra wɔ hawo bia ne akyire ɛyɛ 3A Herbal Center ɛna de 3A co capsules yɛ koko master no aba Kolenank Danny Heba, Misty Heba, and Apidank 0546 107 107 0546 107 107 na waje so dimpa natural health clinic say e wi say ye ba ye dimpa e ya chen ahonya doctor say yan kan kire wo say obi a yare nketen no bi de wo pa obetimi de akoba bi of your choice na mom say ye osa na ha wo de a ye dimpa natural health clinic and I see yan kan kire wo say the whole world omuna specialize in terms of osa de osa busuaku ni nyinada just name it baby a wo sebia na osa na ha wo de ye dimpa natural health clinic and na eyi wo osa no e de afri ho na mom yare nketen bi se bia wo ti ya wo bi e wo bo wachiri tipaye ani bia umogya no emfansi ye papa mfa mawo enema nkoye wudidi entimi nyam ye ene wakoma no sade enema siko wo hawo ne amane bi ewo wo minim wo corona no say no nema ehadwen edema wo a eye dimpa natural health clinic we are the specialists in terms of ulcer bra na yentu ase emfamon second floor of Wireless Towers Dichamsu Kumasi former office of Mensia Health Insurance Scheme hope dimpa natural health clinic dimpa yesena hunya for Dr. Dimpa sisia na munim komo bia ya ewo semudie na omwa efise wagye to mu se ampa obeye adwuma no na waye ne yie 0246 744 744 0246 744 744 dimpa eyesen ahonya enti dimpa de e ma wo refi se eno a ena de wo kro Trinity of Arc Limited Company say o pese wo ye adwuma ben wo ye no wo fa hene se wo ye adwuma no wo factory supermarket anase ehene fa na wo pese wo ye adwuma no wo ye plumber wo ye teacher anase adwuma bia ya wo ye no ye de wo tukan ye de wo tukan na ebra wo haw bia eni akire Canada US UK any aman maya hodo no a wankasankasa wani je ho se opese wo koso no wo ye duadwumfo carpenter adwuma wo pese wo ye cleaner anase bia wonim ka atwi warehouse adwuma na wo betimi aye construction works ni bi office assistant
and I said den na wo pesa wo ye Trinity of Act Limited and a Efra Sabra na ye new komo wa wie wo masters and I said bia wo school ni and na wa wie school bi na bia wo pesa wo tukwan na wo so ko Jessica edigu botomu a sraw ene edina doso na so trust and obey the rules and regulation of Trinity of Act Limited na ye fa wo tukwan hu ye de wo kwa koduru fia sombiem wo ye footballer na ovesa ho sensem ye behwa ne atimi secure na ye de ama Trinity of Act Limited na efre wo no adoato hayai masalachi hono mo a ya oben abrepo junction kumasi haya unya duru hope obehu Trinity of Act Limited na waboa kaso anso new market hono mo a Fidelity Bank no first floor hono mpe na obo ya oye adwuma. We are the only company that knows how you can travel to any part of the world. From Sisia 0553 164 4217 and now 0553 1633556 now mpany4 and also Dr. Amuzu the pennies Dr. Amuzu we are the champion. Dr. Amuzu Mauli ta enyunyugbo tobi money na wala fo a me na do me pa now what is say doctor I mean I don't what to say boko pa the pennies doctor no pay me for na mama ase wiase me nyina akran say me da kra me gidie mu say be ma ti ase a de be ma no enwu enti enfa ho say de ewu fie ti bia enfa say de odwuma ti bia say ba say be ma na ejejew na ejojo wa be bia say bi wa odwuma ya for years wiase nyina agina atum ohun abodin ohun ni bia no ya Amuzu Herbal Clinic a imprempren yetu akotafo nhia so buru market ho na wosisi yi na eba ni sen kura na be ma hojojo eba ni sen na be ma se bi we na adwen so na gire etra na ebedu baby e friend na se bi na odwane eba ni sen na be ma o wadwen papa se bi o na gire etra se bi asundwe mu na ni be ma se bi egu ni mu ase enye ya ya ase adwendwene adoso ye adwene de ebedie ye adwene de ebenom ye adwene de ebedi e ma ye ma di on 320 e bena go fa pressure e de abreye se pressure anya e be ma se ewu mo so wa na ni be ma se mo no etosini sure enye chemini se ye ka akwa e ma be ma sori a akoma no e ka ho bi na akoma ya mojabruso no e ya akoma yare enje se e ba se o pressure akosura e ma moja no entimi moja yie na faintinimu na ba bema na ba bema pani ho betime pega ebisu nya pressure na omu ntinimu asisi enti moja do twasanka etimi sane ba bema no ho no bema ni nya kakra bi ebetimi ya force wa fa intini asisi nim no mani pega enam se ennos wintin pega enche na adwo kakra ebetimi ya fa actress na mu apleki no mu eba ba no page eba ewra ho no mu a emani page but a page ani mu emre into hypertensive men faces two problems. They have what we call short time erection a page but anche in a joy quick one correct and I say weak or soft erection ukunu abema oba wutem ya ukunu wo sa ati biemu no ajojo na yi wan sheda bia na make ekura say yes one shadow enya buapa adwen pa wo say o ma efie ye denti na kofo sa how de ben abre no hye na muzu akiri kwan ye ma edro benum ama pressure be from kama na asama hoden su aba bema no mu enya die bema ni peja no de kokwan so na kofo wuo e de abre no enti aja bia wutie me so pressure akosoro wo da pressure dro so one masa edro no side effect ne ama obema sem sebi ato apeti a pe Amuzu Herbal Clinic akire kwan akumasi ha ye wotafo nhia so Amuzu Junction near Muru Market udru ho na se oyire bisa na se frɛ na mane ye 0247
77 77 67 67 43 43. Oyi boja broso firi wa ade ma be ma esentosi ni baako esi chiare de kan diabetes no na ncheche mu ni se ade ha me ma papa correct de nyenye ya o wa ko hye yum di pasa obefi na de asa kom so de no weni ni obeden oji fa yam kom de ben enkoda edi obedi ya na jere be chida ko fa sugar abre no wenya diabetes na atu na adwendwene de bia no no maduro de bia no wa insulin na insulin ne masem ne be masem se ekofom ti de America no de enti ya so bi nya mojabro so na ho de sem obi nya diabetes a ema na ho de sem ekofom ne se brone kan say high sugar level destroy the nerves, high sugar level destroy the cells. Nerves is how honam yi. So sugar level kosura emani wu ekum no. Me ba sa na ultimate trance for years na se unya akono bia. Bema owo high sugar level na so diabetes no. Enam say a friend say sugar no na BP no sugar no onum no. And also what side effect of giving the person low libido no. Some want to meet now for years, for months. Ne money trim crashes have you on funny reben in shia. Or baby, I couldn't was said to make us walk off wedgie. Man castle good dear boy teaching us about what said you on the mount. Sure. On cody di bebia. A diabetes now when yano, and I could no. The monia conobium. Diabetes now when you're and I destroy the cells. 93.1 and I must have onya kono only any GSA or DSX view. O was a baby no fear, my name and opena mimano. Na sound in flow grass with Bimra. Yet to me come my mother yo. A brand class is saying once. Sure. Or ban a band machine with no, the waste plays a major role in it. But like I said, the center boat of manhood is his waste. Like a boat a boat ubema numu the pivot no enu sisi sisi na so ba ni bubodi bushia no sisi na so utiye na se transfer se bi wait no enu na eje se ba se ya wo sisi enu mu a se ba se kuro sisi enu mu a ema adwuma na wo ye no oti yaw ema adwuma na wo ye no oti break ai se oba ni be ma hyemu die so de ye nya ni wo yaw mu ye ni wani je mu. Okay. So we can say anything sex should be done enjoyably, not painfully. Yes. Bema no yes sex or no all taste so or ko hu hiem or ko ya mu no hwa say no betimi aye. Ebe hadwen. Enam sisi ni ya oni nti. Mema mo severe waist pain dey share how me. Because they are going through pain during sex, they ejaculate prematurely. Ebi mo so ho dwo ebranso bi amai. Ti o. I say all year na or to nipa na o ti yaw. Na-ejo when I feel Sompa FM. Obu on so enam say oti ya winti obejeje mu ntem de how much ya no. Sure. Into was severe waist pain as a man. Planning how yes be how that. Apart from ABA sabi infections edi waist pain say ba. Anaso obi nya car kwenhye bi. Anaso obi adwuma habi so te ho che na kofa sisi ebre no. Koko anase pass emma severe waist pains pa say fifi oto ana say aye nam e wo oto koko ahu suba bia na say ye be ma emma unya severe waist pains na koko instance wo mienu e be ma so e ya brante kwa emma the feelings cause pa yi Simon antia na say omu ye ko okro twa 7 oba ba ani no adro atwa 7 e ye koko so ma ko no penny musu akoko ha no ejere ya mutim ya nsisi yade esen ma sabi oni atinka wo mpam wo ya jabi a utiem ya oyam taatim upusa wani uta ekwa omuni mu anase o how basa bi sabi o mu a bra na amus be hwama wo kuma sha me se bra tafo nhia so amusu janshi ni amuru makenya me adom ye wo 14 branches across the country sunyane area 3 Even otu na bro nse no Tachima Zongo Hausa Lane Accra. Ya wachi Mota Christian Village. Ya Medina Main Station. Ya wachi Mota. Yesa Ashama Lebanon. Second step ena Kaswa Amanfuru. Also honom. Ya Cape Coast. Kakumu do kwano so. Ya ben pokeke This is 93.1 FM. Na fana ma na frɛ for further and better direction.
na se utie me na se intuntum na ayo dia na wanya malaria go to the next herbal shop na ka so pa muzu herbal mecha ana se benu mu atro okon aduane de bia utakemre anwunu wanu mu so a amuzu herbal mecha ese adwuma no kai se ye fruity na ebre se ba se kuro bam na mu ye oya na mu tutu wo didi enye yie onya amuzu ke na so no mu a ebe isa ye fu kuro nyina afiri ho oba na fichi gonye de na yase ye ne ya amuzu ke eye se adwuma ni nyina na se ba se bia wa adwuma na ebre adwuma kakra ai ne ho wala tu wala sa onya kodi pa wi a na tu ne hunam yaw onya kodi pa na tu ne sebi hunam nya tutuo onya amuzu pi no mo wie de nyagopo ehya ne fie ku anim kakra enyini nie ahotutuo nie enyini nie sesabro nie wo fie ne ku anim na gofa saa ya no biro so a onya amuzu pi no mu a wa wie kura na dura obi ahia eye amuzu galibites but can I say it improves blood circulation, it regulates urine flow, it reduces cholesterol, it also minimizes high sugar level. Ebwa ma sebi moje dia kwenbe moje dia fusane ewo mu. Ebwa ma sugar level conform, elsa regulate BP. So you so basa anso a amuzu garlic ese adwuma no. Okay. Sami nro mako 9 die ma peti no Ghana bia a oko herbal shop pharmacy bia ro benye bia to na se je bia tu na kuma se ha upe bia tu a ko dani herbal ho misty herbal apidam omnyomo murum eye cough Colinac omo Ashtown Brensed rekwa ne Fedimens omo Keu Accra mo ko kan shi Draglin na Nabuachi Kings Walk Tinatet Repash and Hallows omo nyina no omo tubi esentombi upa amuzu P amuzu K amuzu herbal ene amuzu galekun se bia na ma ofre no dia jinchire mu no eye 0247 77 67 43 0247 77 67 43 mi free ha na mi go to adwuma no so medical transit no so ni a share adwuma se ye transfer go pen numere 6 o'clock as upon okay 7 o'clock am to 6 o'clock p.m. Okay. From Monday to Monday. They be a juma. Kwesi deu, memen deu. Filo de bia ye juma. Or how be a how bra. Sese o pressure was stroke ye wana. Sciatic e kun. Kwama intimi wo ba. Gono kun bra. Ye wo lab. Ye wo scan. Essential massage center hono mu a. De bia na beye e di amount. Amuzu Herbal Clinic. Ye otafu inshia so Amuzu Junction. Amuzu Herbal Clinic be Matias yani be ma hu Amuzu Herbal Clinic Maoji Hio Shalom Akpena Maunela Dr. Amuzu and Watanen Kano, he is indeed a pennies doctor. Ya the birthday wishes no and bana before say ya the birthday wishes na bano Leicester Ghana Limited say washing powders ahuduo nyinada ahimfie ene ho Leicester Ghana Limited was a washing powder beer different kinds. There will pay beer da what they kwache o baby awo onana bia wo na wo de kwache no ni ade a Leicester Ghana Limited. Enu achi was say sa wo pese wo pa wo sen na wo sen ye fita na wotimi kasa wo nipam. Misraw ade ba kwa wo ho obi ntimi nka nkyere wo sa ade no. This is I was wotimi kasa nipam wotimi sere wo nipam. Yesa bia wo twwa no kwa akyire wo kunu be wo na sa wo kwa akyire a na niema hadwen. What the toothpaste on Kwaba, Mama was send no aye fita na bow send no ban a one so. Yen ya man so on mu, but so be a ticket amodi tukano, ticket no, or mammo papa. Ya the sanitary pass a whole duono aba. Ope panty liner. Dear hene, the other papa codano to home, the other by a day, the entaba netre. The entretre one kasa unim car for awodi tukan enti ho ticket na wo beto menim said the American what ya say yes enti wo no I was say uka de wo pe na wo koto Leicester Ghana Limited mesraw o brass no a wo de etwetwere wo se no ahwe ni yie wa hwe ya obenya yare bia wa hwe ya enti ko Leicester Ghana Limited na kwaje papa wo de wo kokora no a wo se maba
wobetimi kura ama wo mahwe wo se no no mayi ho blast de ama wo ma ho aduro kama na wo mpɛ we na opɛde hene Mr. Lester Ghana Limited sabra na yɛni nkɔmɔ adum ya obey team for statue no Lester Ghana Limited 0501 390 337 0501 390 337 and 0244 596 943 na wajoso Alilak baby food Alilak eyen koda aduane na ma me mesraw se wa ma koda no bia wa koda no nyini no obebo adada akoda no hu na obeka se wona ewo na so na wo na wo no bibi nkoyie wa koda no mu enti eno na Alilak baby food ese yedi nnuane ahodo bebire enaba rice with milk rice with banana ene akoda no de wanya abosome nan ekɔ nanim so ne nyina bi wo ho heat ene ne ekeka ho ya ewo dam kama esia koda no esiesia koda no ewa hoɔdene kwa so Alilak baby food ena omo aka wo ho a omo de sa nnuane no aba ye de man koda na koda no nyini from na wo se wonya bia ahoɔdene sonko nipadua na ahoɔden bia wɔde nnuro bia nipadua no hia na ma nipadua no nyini yie waposo ene ma wa ahoɔdene sonko na wo nyini ɛyɛ fɛ no ni nyina nso so ɛwɔ hɔ ɛna ɔde bottle mu nnuane nso aba ya kyerɛ sɛ Alilak no ɔbaayɛ no wɔyɛ full house ɛyɛ full house no ɔba bibia bi wom te sɛ de obi asi ne fie awie na bibia bi wom no enti Alilak baayɛ no in terms of sɛ apomodene deɛ Alilak no ɛyɛ wo warehouse a wokɔ hɔ no mu a mesraw Fred Joy Wind Company Limited sesia na yɛni nkɔmɔ na deɛ wopɛ no yɛnyɛ mfama wo 0244 717 082 0244 717 082 na Alilak baby phone penny for enye wo so Dr. Amuzu was we are the pennies doctor why you mere won pem wa poso malaria how de na nkoyi wo nipadua no hepatitis abusuakoro nyina ndwodwo yare ye onkwamwa no wo fom ama wo ba no ntimi mfafuru de bia so bi ba waye frase na twam abosome na enum na oba no ho nane ya bra na wo problem sisi yade ni ade nyina so no Dr. Amuzu was a Bramusu Herbal Clinic for all your health solutions. Dr. Amusu Clinic. Tafun Shayaso, Amusu Junction, ya obe Molo Market, ewu kumase. Achamotan Christian Village, ya chere wane Puma Filling Station, no, ena edi ehwenimo. Sunyane su area 3, woho, wase Mauji Chalo. 0247 77 6743 0247 77 6743 na Dr. Amuzu eniwo eni enkomo na abusuya Joe Apau Electrical say waba Joe Apau Electrical Enterprise say ehini fa na wo se kumasi ha ya wona ma wo cables papa ya wo de be ya wo wire ni nyina ya ewo fia entete enko na umfa eja eni agro ewo aboboa no a wote Joe Apau Electrical Enterprise say empanifu agye wo munwuma na omo ye na tum ene won homa na omo di dwuma no atum enti sawunya bia eboa wo ope 1.5 ekosi 16 mm pure copper eye Joe Apau Electrical Enterprise na Efro Japan House MTU hono a eno achi RCC taxi rank ho Joe Apau ho ya woye adwuma woye free delivery ba bia wo hye bia no de hiansa wo bedi wo huni na wa frɛ Joe Apau na woni na din komo cable na wo pɛ no oba package no kama na wo de abrɛw 0543 934 550 0246 690 9898 Joe Apau na wajo so Tony Sack Electronics Tony Sack sebaba TV papa fridges freezers ahodo air condition washing machine gas cooker microwave and rice cookers ni ade nyina no eye Tony Sack Electronics na ba SD Karam dan mu a adum ya obey Wesley Methodist Church hodo pe eno obo wo yini mako ana wo so utu akoton eye Tony Sack Electronics ko sesia na omoa na ope won product ni bi nso a mesraw yesu mo ewo asante bekwai ya kire se woni bekwai post office no na di ahwane mu maame konadu ewo enche ya kire se Methodist shop hono mu a ene wo na resilient so ewo mampon ya woni old Tobut no edi ehwane mu Sister Vivian so ewo Sankore Big Anin en so ewo hono mu a kire se kale check hono ma ubenya bi ato
na product nyina so nya bia wo na wo kro no besrawo frɛ mo sesi a na yɛni nkɔmɔ ɛyɛ Tony Sack ɛna ɛfrɛfrɛ wo no 0508 108337 0244 266193 0500 309309 na yagye so yɛmra fie na yɛni nkɔmɔ ɛnɛ birthday wishes no bebree wɔ nti quick one yɛnyi mfiri hɔ na yɛmra fie na yɛni nkɔmɔ na yɛnhwɛ sa deɛ amanfo nso awoda no ɛsiteɛ deɛ de hyɛ aseɛ no wɔse happy birthday ɛnkɔma Prophet Joseph Amua of Christ Believers Church from Gina ɛna de ɛma wɔ Prophet, happy birthday to you. Happy birthday ɛnkɔma Benis Adoma Jesse final year student ɛwɔ Kwadaso nursing ɛhɔnom ɛna wɔ ya woyɛ adwuma from Mr. Ajiman Owuso Vincent. Happy birthday ɛnkɔma Yaw Opoku Jamfi ya wɔ Pankrono SDA every Adventist solitary members ɛna ɛde ɛmaw. Happy birthday ɛnkɔma Moses Akwaboa ya wo first class printing press yeah wo atwemafo ase also ne awoda sonko eneko edema wo. Happy birthday enkoma Faustina Esioko ya wo secretary South District Assembly ewo Agona from your friend Jude on the way wo. Happy birthday to you Adom Otin from your mother Equia Gold one so ewo US Abrochimemu. Happy birthday enkoma CEO of Nabzata Construction ya a free stanza of DVLA Kumase onoso ena ediwei emau. Happy birthday enkoma bofo ya wo antwema nkwanta na bofo ya watwema nkwanta na if you I don't know if I get the name right here bofo Boache. Happy birthday to you bofo Boache. Yeah before Boache Dakwa Utumfo I mean who dini ye papa Kwansi Tuo Muhine say I mean who's spelling here so I don't want to mention them Bia and okay per the damanim so yes okay and also no every record of Silver FM on that day amount. Happy birthday enkoma eja Kwabena Asamwa of Agric Kokode ya nana yaw boama enade emau. We so happy birthday enkoma Eva Kakari a fashion designer ewo asen atobiase from DJ Sakodie onade we emau sene ewa woda sonko. Happy birthday enkoma Richmond Akwesi Afriye a teacher ewo krache from Kechire Obi Sompa TV. Happy birthday enkoma my wife Anna Owusu Sewa from your husband Paul Kranche Aqua of Agona Akrofoso Assemblyman Neno. Happy birthday to Elizabeth Ajiman Badu, coordinator of Ghana National Tailor and Dressmakers Association from Big J Design. Happy birthday enkoma Rosmond Asari from PK of Sompa Television. And also dear ya ode aba eno nti abusia yemfa nsie na Friday special ena aduru honum nti enne eyensam pi asam no ebi wo honum a ekire yadwen nti edi sese wo se yebisa na yeje empanifo adwen na before say yebekaja adi agum no Grace Gitaba Center was some cancer say stroke diabetes hypertension ne yakeka ho nyina no oboa no watu ase e ma wo ade bia wo namu bia na enkoye emfa ema wo no Grace gift ena wasa wodo yare no kokuma so hwim school junction bare kese kwan no so ebu akwa koforudua ya oben gawo filling station no Grace gift Herbal Center akran so new Achimota Petroleum Banglo ya wone Family Life International School no edi enhwane mo Grace gift Dr. Grace wa ben papa 0244 126123 0244 126123 na Grace enyo so Dr. Grace of Grace Bodu editor akwa babiem yeni akwara na what is saying yami adom so mary Kobi na what is saying adomo ifie boko Kristo nti yeda yami ase papa ifie te saying oko ejinam eja enefie boja enro anso papa bye
Emra dey say toe to toe. Baby, I'm in a cross board, me report to ye. Them say kwa santimo krabe frame ma report. Baby, a toe to toe. Me jira bodyguard chese. Me ma kwan kura. Inshallah. Alaji so kasta chire nsemu kobi. Chire nsemu pa. Na temba kwa kaye toma kuma so say the whole West Africa. Ghana nkwani wa maya ye tumi trisika from our accounts to your Momo wallet. Digitalization no a ye kan ni bia ba no a ebinum pesa Ghana ye da de kuya da gina ba bia ye gina no Mr. Sante Ghana nko na bibremu ha no aye we no bibremu atoya ha no ye tumi trisika from our accounts to our Momo wallet ni nyina ba large chire ni nyina mu ache se wo mpe we ya opede ye so account say usika da bank you go phone memenda wo ofie wo ni kapre sika de account so ma wo twi e de abetu mo so esi akonti akoyi e de akoya be kwa wo fufa na o medi wo mpe sa de we ya da doctor laji ma ba mi ade ye kro no a e na wo pe na no am campaign e ko say awrade adom wotumi se anintini aku etwetwe wuro pe bia nkoma ne adu e no ashtown na na posole ye no awurade me se ma me fo krantoma o se doctor e ma to poku prempe brane mfa wo hyichiri napo na t-shirt bi nsem bi ani o mo nkrofo bi be ye mafia kwabena on sa adwuma we die ebi mu sheda be frefre mu ebe gigi Dr. Laji ba o t-shirt e hyehyɛ say candidate bi de wase eno mbedi line mu beje Alaji t-shirt ni bi mi kira wona na o mo che t-shirt no wo apostolic solid down wo ashtown wo ko bu abasale mu wa etu o mu dim eno mbeji bi o mu wie so o mu hyehyɛ candidate bi de na kwabrom ko ye video etu o mu ya na o ma wro doctor de no na o ma to atwe na che so o mu candidate no de no internal elections Adea na ubenya na wonyame hira wo so a krama fa mpaboa Dr. Laji Mahmoud Bawumia onyame na hira no inshallah wo bekutanku no be frank This is 93.1 FM me da assess of mame asemo ye busa na Friday na ye very simple say baby enani bia bie akoduri na awia bo ma ade asa na ade ache aduri ye da so de ensa tene wo be so say obaifo ama ye yinu di free nipa mu kotena baby wo mere a wonu ankasa na snemu ma adodo de ontumi ni bia na so mame yo kwabra me da ase ano pay wo sa kwan ya wo de amaye nse ye nkasa ho kwabra ye abibifo ye ntumi nkasa bayi ni wiase This is 93.1 FM anything okay yeah e wo wiase babura kan o se e ma oba bayifo akonwa ntra so na se e ma wani mmere oba bayifo aduane na kyese ye wo bibi sa wo na se wo ho a wo nipa no a wo ho no enye wo nipa no na ya de bia ya etini mu enti se ye beko atia de woni mu ni mom enam susu se ye betimi akoatia no na kwan wo ho e wo de wo gidi okay se me ye Christian ya me gidi se nyankropon ho na wo ye tumi enti se tumi bi kra wo ho a ye twetwe onyame ne source ene ye de tumi no ti se me hunu se wo bi ye bayifo a me attack nipa no personal nebo me deal with any nipa no de woni mu no through de me magie die no okay enye se yakotwe ba ne de akoba obi ne de akoku no ti kwabena sa de atwam ani bia ba se kayem pese se bebo bidi kura e wo Ghana ha ba bia 21st century ya dure se obi ya bayifo nti ne makra tumi ni totwene ye ntaduane manini na ne nyina akofa bai etwa bi atradi ifo ya o mama Ghana atete apansamu kotachi ya bayifo hwibo nto ya bayifo ya adoto ya bayifo botu pamsen ya bayifo ni ache chebe yi no ni de amani pa eti se wanyi obi o ye mature kwabena obecho sekan because obi o he na brabo ni eniema e koso kwabena bayifo ho ye ni achinye they are there nanso nye kwa esese ye fa so na ye dealing with them no okay e spiritual issues as you dealing with them it was spiritual na say ye nkono honam mu ye kono mu dia wugidi because obi wa onye Kristo ni ti minyame amimi boni di wonyini wagena nanom bansere okay ene ne niema ne haban no ne niema wono so betimi de akon atia sa ade no a wo ya e wo mu kwabena me sa kira foforo 2000 mene midifo bi me sofo bi ana o mi krom achim do sakra me osofo kwa me nyame fa ne kranse o de ba atwa mountains ye bedi 40 days be bompai ena sofo bi
e preaching no see aban bi e friend no. This is 93.1 FM. Yes first obi e di ewu no si krom awura mu a ene otwa woda so. And was say yeah koi. Obi enkotwa sa aban bi no fa kanchade emu so no won hye. Na won fe nware na jude sum sa 7 days. Na se won nipa no kra no po wo bayi. Na won pene dade batakelia e be papai no. Kwabena na ye ni akola bi neti. Satam na ye ni ge bi neti e fie na me ne da. Mercy na me nim so e bayifo. Na me dem start say me dia de nudwa. E no. Abani che ge no ma ne confess. Ka wo wu. Enti yenti mi nkase ade nani ho. Ewo ho aye adwuma but yankon physical nko buru nipa enkoku nipa enu ntimi ntade ane mame mame ni mete okura o san de aye bone kura ma wawo enti se wo hu so obi obi a wo be den me hu se wo obi a me de se na me ka no hu mu ne ye be kontokwa no okay hu mu ne ye be ko me ne wo be sere aso ni ye ko ye be ko na wo ntimi ntua na mo bi a wo be kantokwa cha ne ye bi wo be tumi akoka sa no de on se Kwabena hu mu asem no e ya na ye ranks wow ukali hu a ekumbi wanya wo nyawo ne nyame na beko se de wugidi enso na so otumi so betumi atu no a enu na betu etu kwatwe aba akwatwe dua akwa yi no a emwa eti on se yesi omo ye ho emra ebeboa Kwabena ba ibon dos rodo Ghana ha abayibo no edoso wo mo wo ho yenim but ye ni wo mo nko e wo hu because bi kura Kwabena nipa no anajoni na odidi boni wa ye sina wompe eso abetra ne so tisi o mo bi wo betimi di abom na free wo so why not ba ye no ye papa ne obone wo sa no mpe so mo kire se wo white eno ya brofu di om di edu praying any train na yeso ye di black any wo red ni di moja kaguo oba kwatwa homa na ase ntire moja fra na mo so ena black ni di ensemone wono no wa ye ensemone ebusuemu defo pa na waton sanom no de atone so wo ba defo wo fu atotwire no de atone so no ne black no red ni die moja onom wo mu de so mu na nu moja ni e kaka atotone ni ye yesei obaba be hye obi mu kotwitwa ne yere enu ye bayi kokko no black ni de nsamone oba pa ni monyamfo bisasante wakwa wade edra na dwa ni kuntumi ne na etanko Kwabena etankwa ye ko wie mu a di ma mi nua so wode kwantoa atene jam ne water na betu atego obi baba ma so ama wa joli wo be jaw enu ye black no semone wo mu di semone kratch enu ye bayi black kratch ni a o fi o professor onima de se ya bo ama ya to eye dwamama no susano no esabe enkofo mamariwa enketua no wodi ko na fe wakofe akoda ne yedna akogina daka 15 years ne yedna ko enu ye black no wo mo so dia na brofo ne dia no ya ne ntani ye yefa ye dia no age se mpanifo bi wo bi o mutumi de ye bi wo Ghana abrofo ne dia ne white ne dia ye petuntum no ye mpesa ade no se no nko a hwe mo jagu na din semone na ebetiba ye hu bibi eye anam say e be ko no hu Kwabena say ye nyai ehuna mu tokwa no aye di tu ba yie no a enipa be ko prison be do so ye timi hwe obi ani bo ne ba yie oh say bi wo ho a won nipa ne ye ya wo ye ta ko wonya wo be ifo akola bi wo nsema kese ense so woka ne niam ya wo ye nyina tunu se de wo de banana adi obi kura tumi ka kura ne bi tumi ka wo mada ye sum wo da wo twere ne san ne niema ekoso ne ade ne nyina no ese wo pe obi na me nipa bi a wabea wo hu kwachiri na ne kwachenza me be niema bi a wo ye no me hu so yie bia Kwabena de ye kan professor bit in office be ka se me fam kwa se me so lifiri onko no because ono wanyi ni eso wo ho be ye wo ho wo wiase ye wo black ye wo white ye wo red tell me before ye ne black ye black and red no white ne abrofo ne dia na ye de red no ye krim ka gu fam ani moja fra na mso na o mani accident bebra yes ne wo mo bebra ebie na ya driver for no fam so no de wo but to me so wo black ne so de nsemone wensa na da go tem teacher ni ne yi wadi kofa kola fefe no yemfa nko jail twa etwere ya de yem friend run about ba bia wa dress no e wona ya liebe krim say kridi na de wa to form what dey host editor
Baga Kwaba. Ona me joso. Baye wo ho. Oh, Kwabena be ye wo ho. Na yin nyina my experience kakra. Me de kakra me kan ama asante asomi say. Ya etie nyina ya befo. Yes. Me de mini bi. Oh, befo. Unso da Me so. Oh, ya befo. Sa da so no ayo. Nti wo so da na we befo. Ba se nipa nso a wonya wadwene mu na wo ntimi nso da ye. Obi ni hono mo se ote asasi so won so da ye. Na mo ga be de so yi da ye so afiri asetrem. Da se ti de ma nyina ya befo no. Nti wo befo. Me befo so wo befo. Oh, you ni befo. Mama me so. Baga. Nti wo befo. Baga wo befo. On so da ye. Enhu bibi mfo obi ho enka. E ma ne mam. Wonya befo. Me kan se ya doma. Na ya doma chede. Ado ene ya doma chede na we ne ya doma chede. Baye ya doma chede. Efie japade pa. Nti wo befo. Me befo so wo befo. Ohini ne befo asante befo. Nye befo. Wo befo. Ba ko so ye instincts. Wa adwene. Your instincts. Wa hunim ye kasa wo. Ade no so besi. O se asubasi kan yo se me enko akonde wo befo. Nye be ye say bibia na boga instincts. Bibi wo ho a ye hwe ne say esi wa anadwo. Eno ne ye fa ne say bayi no. Ena bi nso wo ho no mo atimu say wo ho no mo a itimi review e kire wo say. Ena asofo bi gina ba bi a wo say awurade kasa kire me say say ni na o say nkom ne ade. Eno so ye bayi. O say ye wo ewiase baako ena spirit bia. Ewiase baako pese o ena spirit de nyina akọ. Ekwan a mefa so a mekọ sa ewiase no. Say ye papa, say ye bone makọ akuduru honom. So ho, enti no bi beda o say oda ye no ohun sa asomasi akọ akọ. This is 93.1 FM. Asomasi akọ akọ na ade na si. Na ye nyam kopon na e bo ni kokose emfa wo so na nto sa nipa no. Enti na wo benfo no yakasa kire wo wanti a na to. Enti na wo so de ye bayi. Okotum yes. Obi ana so de obe. Oh, untira peniti me catch say asomasi kwaku asante ebo ho so yero hu ne beye emrewa no o se yero hu ne beye to anamo ne be wan to anamo aso aye ko winsani na sifie ho nti obi ana so de ye bayifo bibia he Kwabena abrabo na ye bono se beye nimu a enye ye baga wonyi ni sa se ye yama obi abo obi bayi anope se obi ana so de ne ye bayifo na obi anso ye bayifo ye obi ho nti so for wo wo kwa so me ye obi ho no ma Kwabena ye obi ho no ma ono na braba a obono even ote ho say kra no omo se efre bi in a form of a trance opomfa ne tinto ade su say kakra omo se o ka bibi kira say ni say ohunu bibi de bayi de no wo ye bayi no ebi de ye adwuma ebi de omo de ye adwuma ye wade adentina me no mienu na ya bo enipa me nsam yenu onam yenu na me we de wakoya ru premi de minti binye. There's something unique. You school ye koi you bu no to say wa benese oni bayi no nti obi onima de so bayifo ni bayi oga wonsam no I'm trying to get it but yeah we nipa da sani obi a wo spirit uni spirit yes spirit because spirit na mama ye nipa that's it into what bayifo into from your creation from the onset yes dunya bayi no onset yes spirit no ya to ne bayi kwasi broni wo bi ode akwa ye europre ye de ye de ato akwa rensafo agu ye fie obi a wo ne spirit yes ye de ne nye it yes ye betimi atene no oh ye betimi ye betimi atene bayi ye betimi sa kwasi broni de ne de ye europre ade ne de ye computers ade ne ye de ye mobile phones de brayen ade ye de to yare ye de akwarensa to abusua so a ye betimi ya mana yi na den ye to no ye say ye frɛ papa bi me money din wa ye ka e wo Ghana ha ne de ne white wa ye ka Ghana enye spirit nti boga white wenchi me fa ne se wo yere enu aba abo ahema ene wo mba ma ya fefefefefui nti obi e bayifo oh as o ye ni pande wo bayifo wo spirit enti asusa spirit no o de be papa o de be bone no it depends on how you develop it na obi hunu nipa no wo bayifo yes ohunu but yet tese obi wo ha se ma yi sof ma me anim de akodi bone but e bia me an kasa no menim se ma bayi eno so on se spirit no e woni ndi so ye obi wo hono mo a ne de ano odene opini no awa na abesan ye obi wo no ma ne de ne ye ensuo obi so so ye mframa ne de like ye ye obi wo anyakopon bo mu omo wo sa de no
wo mu fie say yes omo ai time bi o mu so so ye de fie de ye den ye de fie de ye mmere na de ne yetimi bo fie bi say omo de esikafo nko a ne ye bo fie bi na hia pa anya foundation no anya foundation bia because with the foundation is a foundation is very solid that anya foundation bia foundation is weak about na me boys na junkies no mu gu fie ase me kire o mu fie wo kruma na o mu papa no the foundation no manya but no my junkies it's nothing about foundation enti spirit na ti mu a wo so obey fo no obetimi a command no obetimi a choose the opposite spirit no yes enti obi pen so the spirit no bokro no me command me die so how possible you bet ma command me die so me niema medwene se niema me de ko me o de ko ne wani so no yes ye me de ko namu no se me dwene papa na me de ko namu a ebeba me die so na boga namu de obey da predict boga obey da predict say bi obi dan na jo na chese okoda na ojo so ma me yabda wani mka it depends on obey da predict de be si oda him because untimi predict yes the word so na de ko na emnya sa enti se me kwa akoda no se me kwa akoda na me dwene se me sore no pa me ba be bobo ohinini a and your friend say and none mu asa ne mana na baba mani so and me so da na me aso me si kon me so da na me we dia bom ne wo wani so wo tirim na de call you can command odaye so betima to ase yes ba ye betima to ase se ne yeti develop no ye betimi abre na se ya ne nyantete ye bi se ba ye ne bi wo ho a e won taban yesi atwitwa na taban so yesi abonsu agu na taban so ma na taban for and those kind of things no ya wuti bi na ya wugidi se ne kwabna obi sofo tete obi no aba be sofo pani no na fantiti mu sabe pe na spirit ne tie whether papa na se bone usia obi no start se ogrumu no papa opijawa obuild o spirit no obuild ba na obuild ba na obuild ba enti se ne yesi tie bia no se o de papa se o de bone no obuild a obekọ one build a ubegyina ba bia wugina na enti boga no nti me de ma hu se de timi mu no eye papa na se ye bone ni nyina depend on how person obuild this efa na me ya akola me de hu se akola bi wa yisa wo papa na wo dwene ma enu nti na enna ne ya jasunsum katankwala ne so no nti mo katankwala ne so a bibie ekọ ade bi ekọ wu aba be kram nti sa ade na ya ne yete se na ne ya jasunsum katankwala so ye bayi me spirit no it's my spirit and me dey kata me maso nti ye bayi nti etimi kase ma mi we de na o say yo emperifo bebro mo ma mi no wu a omo ncha asase so obi kura timi kase me ma me ewu enche mi so yes etimi tisa yo nipa bebre ho no mo a yes ne ma mi efri asase so obon say enche na okọ na se enche na ne niema eye basa agi se bia yo bu ho no mo a efie bi wotum say opani bi ho no ma ni nua ma bi onfomu niagro ontoto o ma se eye die ntia because of he say yo niema bi ho no mo a ono no onko na ni nuru ho no mo but ombe boni chi do ka sa asem former president bi wa film o ka sa asem ya se ne maame film no de enche ono so film ka enche no ono so yes yo empenifo bebre kwabna last week na me ka asem bi say abrabọ na ye bọ no se uni chiginafo uni a spiritual father forget it now spiritual father no so ye baifo ana spiritual father ne nye baifo as to say depending on ne wo pen no se me pesofo a me spiritual father ye sofo me feel say ono no spirit no ebro me de so okay what I say obeso me higher rank yes ono no higher rank de me beba enu ntina so we asofo akese a ye papa archbishop Duncan Williams be catch us say Benson Idaho Samo ene hwan nom na egrumu wo mo de omo baye sa so na ne ye papa bi a Victor Kusibuate no mo a omso be catch mo say archbishop Duncan Williams na build wo mo de omo ba eti at every stage in life no when ye obi a ono no wosoro na wasonsa de waba eti se wan ye bia forget it nti ba ye muso ye oboafo but yes baye muso ye oboafo say physically it means so bin sa boa no baye muso it means so yes sane so obi na so your friends say Facebook akwa ne nsa na odina ba bedru ba bia wadru enti na enye easy say yesu obi yesikani a ase ube influence no like you ne spirit ni ade bedi agro because ade sika no ekuta no na mu no enye spirit keto na ekuta no nti wotimi ekuta sa ade no
sika no so na control eti se metimi ya control saa de no a na wo se control mi no a wo de nti obi a bayifo me si we nipa na so daye nko ade a wo bayifo ne dura na adwena wo so daye kwan Yankopon na wo da ne 2 minutes na ho ode a kire wo ne ba bi mu na ne bayifo no so ka se Yankopon na da bibi a kire no ye nyina Yankopon ntina me ka se ye wiase ba ko pe the spiritual realm ne ye ba ko pe konfo behu malam behu sofu behu but ekwan a me mefa so a me de be ko hono no and determine whether me de ne black and say white me da seboga editor na ye be for asante e bo e be de obi e be for editor obi e be for obi e be for obi anya be fa ba yi no ko de ya wo ka no say wo ho na 93.1 FM no timi ka de be ma enu nya be yi de no ye de ne ka me de me be for papa oh say wo ho like you said instinct say me bi am ka say say bibi say beti ene me be wa meti ma kan say me hwe science and predictions say me hwe abrante suban we say abaya we say be busumi say obeti ma nyem no nyema eno nye ade bi ameka say ayehu ma say because me hwe science and data na me pass our prediction what you say ba huhum de ye wo mu asede bebrebe say nka abayisam for say abo ma si kana na ahomachi amanfo so re se be yakwotu no say da mo aka me ate no enye easy sa so ate tenti no nye obi a na wo so da ya anje se wo ye yi yirim se nipa de na wo betimi adabra wo so da ye wo so na so da se nye beye wo so na ye beye na ye gopo yi bibia cha na se wa so da ye da ye so no bi wo ha nya mitimi che bi wo so a enema ohu no environment na de ko bi wo boy wi didi bro so kra no a utimi so da ye hunu bi na we say abo bi pam sa na ma nyina enema wo die na nya sa insuanso wo wadwen so ba bayi ankasa wo ho ba ye ha de ohun yama abayi ye no anye fe anye fe yesu so nyina sebe edika ye mo sikani bia ma me bayi da sikani bia no wa Ghana ha na se ye wi asi meka se ni ma na beta ko bo sikani ma me bayi na nka wo betra hen fa is 93.1 FM obi a nipa na abo bayi nipa mu hwan na ye omo ye sikafo ye hia fo nko a na bom bayi nti ama abayi ye no enye fe wo ye bayi na de bayi so ye ma na ye fe se emafo de no on bayi magic emafo de on fa magic so wo ya ade bi na omo ni omo sent ne ma no wo ya ade bi na apim na pese wo nyam nim de bi a pese wo hu ade bi asi so sa magic ni be boa ma wotimi ade ansa we problem yen ye obi bre ma se obi ya Ghana high in particular say oba babo ne nye ya odi problem obi ba ko in some countries wo be blame no an won say no an nye ma bi a wo ye for no ina an ko ye ntina ama na bra ba yesa waje say ba ye ha no de oba brabo no wo wi school nye adwuma nye ebi kra course ko university kra no doesn't apply in modern time ba ko ye wan kwan ko nye wo nye adwuma ye no ni na bi na ama ni nye adwuma ni na so ba ka say so me na me ye wo na asofo esu didim bi nti no be ye de e wo ho bi siso nyina ye ti be ye nka obi ye no wa ni ye mo nhye no because ye ma me hu ni say nipa hu anopa na say wi a won enti wo normal say ya edu anwumra na wo another allegiance to some spirit benesi nipa kofufuro bi a wonu wo mo esa agro nti wonu nko ano wo hunamu ayonkofo no sa humu ayonkofo ba ya ha ya me hu say be ye no mo mfa nya adepa bayi wo kamna we ka se bo ma ka se me ye bayifu wo ka se me bebe si ana me gituma unipa kura ba me che obesuru be mi hu bayi bi da yesu so ya bobo bayi ye keka hu bebe we si bebe ya ade ye de ye ni hu ana se obi actions na etimi kire ne se wo bayi eni nyuma no na ebe me hu se obi ye bayifu ni nyuma de ma wo de ye ne se obi na ho no okwa bayifo na anti nipa papa so na anti but ni nyuma wo ye no so hu ena ba me hu se de nyuma no biti sai oh se bia sebi obi timi ka se me de bayi bo me ma ho ban ampani apɔtɛ ne ma no so yɛ dɛ ɔmo yɛ save nneɛma ɛkɔ kan ma wɔn nda wobɛtumi agye adi obɛtumi ka sɛ mede mbɛyɛ bɛ obi si bɛyifo me na ma wi obi ampani ampa ɔbɛka mu sɛ ampa wawe nipa no ɛno deɛ wontumi nkyɛlɛngye ba me metu yi sɛ nipa no ankasɛ wɔ no yɛ mentumi ntwa ntoɔnto sɛ asomasi wɔyɛ bɛyifo no wɔyɛ sa meni ani yɛka bɛyɛ wɔ ani sɛdeɛ na mu sika no that spiritual realm no yɛ ɔmu nidi so ahodo bebrebe ɔmo se bɛyɛ kɔ ne so anyɛ sa na ɔmo ka ɛna bɛyɛ so na ɔmo sɛ ɔyɛ nsɛmɔne wɔsɛɛ deɛ ɔno so na ha adwen paa wɔha adwen black so enti ɛba saa no a
ye ka so bi ye befo a wo ne wo ya bo ama wo ka so wo to o de na call wo ye ka so ye befo a me pa na me je because wo nya bayisem bi ama me huni abayisam sɛ ɛda na di saa sɔfo maame abayisam yɛtumi da na di saa sɛ wotumi kyerɛ sɛ woyɛ ama obi ahu sɛ wɔba fie tumi yɛ ɛna deɛ nipa mfɛle ho fɛsi na nom de bɛyi si na ɛnɛ deɛ ɛbi mfɛle ho obi tumi bɛtena social media so ɔyɛ bɛyifo nke cancer ma se ano mo bo ano mo di bu ntrofo nso fa so a ntrofo de bɛyifo bi ani wɔbɛtena baabi aka so wɔ bɛyifo na oni aduru na wo ka kyerɛ wo sɛ te sɛ ne me ka no ɛyɛ sɛ asante ɛboa yi okodae no okodae sɛ wo se bɛyifo no tu anadwome boa na body ne da hɔ ba sɛ wo dae no a wo so dae no wo sɛ wo spirit ne yɛ bibi foforo na wo so da ne adeɛ te ya wo yɛ dɛ Diana me call techi ma. Oh yeah. 93.1 FM. Mande me ba pa na me se kase akoso ya wo se de bi na me se said me die kan die say ye fa me die dia akoso ya be wo be ma na me so die na akoso ya wo be ma e ba mu wo be ma dia no ti ma be fo e ba mu wo be fo yes boga no me o dae no se wo so dae o so dae na wo nipadua ne ye de se wada dem se na pie iti before no so dae no amfa body na nkɔ wo na kɔ wo so dae wo body ni mpie nkɔ baabi a ɛyɛ nipadua no na saa eyi saa ne ma ne kyerɛ iti before no so on so ya okɔ he before dia wo free nipadua no mu kɔ ɛyɛ wo gyina hɔ asante ebo a wo gyina hɔ wo before ni bi that is what it me one esua fa on it will can dia ba beto me dia so say ne o can dia for me dia so say no kra obi a yete ase nyina nipa da sani bi a ya home honhom tiaseni e wo mu no de all of us your spirit me spirit fa frɛ na wo na watu din se bɛifo wo na watu bi din se bɛifo ma yɛm fa frɛ fo no kakra yɛti ɔmo so hwɛ sɛ de nyina yɛ bɛifo obi a kyerɛ na adwene hwɛ sɛ de nneɛma sitie 0551931931 0551931931 Dr. Silas member pick a course no na me hwɛ adeɛ sɛ de yɛ kan yi sɔfo maame akyerɛ na adwene Libia Boga akyerɛ na adwene yewura editor nso akyerɛ na adwene mo pick a course maame na yɛnhwɛ sɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛkyɛ maame nhwɛ na pick a course no na Minia, good morning. Good morning. Nana ya na what to say. Ajana dum me ho yɛmpa so na wo so ɛ. Yeah. Nyame adum. Nana ya na for the first time me ne boa ma ya adwene. Obia e bayifo. Me ne boa ma ya adwene na say doctor for etimi me yake asese obia bodam. But obia dam a wapo no e obebi a wapo akosi. Logical no de o de. Ko nsa wutimi da so da ye no ne number bi no. O kra fi wo ne de. Said the KDA no be ye bi na ye adwuma. So bi de de eri nam. Ye ntiro bi tiri so ba ye na abam. Ye bi pass me si de o ka sei no ani so a asemi timi fi o. E de be ya. E de be ye na medase emfa ni bafoforo. Mini amachien. Hello. Good morning sir. Udini baby akasa free. You from the school bi ni kasa free sipe. What ye minu anom so o tene san. Obia ye befo bra menye befo aka me susu bone ma on da. Menye befo aka me pese wo wadwuma sai da. What you say? So so nye befo aka ontna se enjum ho adwubone se me ka me twi kwa aka me di nya absent kwa aka ye. What you say? Onye befo aka onjine ma me se empo ye friend me kwa amane bi the more na me kwa amane ma me ha no na wo so na we ni. This is 93.1 FM. Minia, good morning. Good morning. Enti obia ba ifo Minia. The friend Mohammed Mekazevre atibu. Pa gente o boss. Dia me ne bo kan ni bia be phone no obia wadu. Na mo no dia wadu aduru no be na kire wi. Medase. Minia ma chen. Me ba cha udini ba bia kasa free. Me pa cho yes for me. Oba pampa cha wo sen. Odium. Minia ba obia ba ifo. Beyi obia obeyi. Na the tell say me ye go company Kesse de mi bo hodni. Na me aboku na ye ejuma no. Se atembi bona wo se ni na ye eni pa ejuma ni. Na se e dia de bi na sa ye beyi ni so na bibia oba ni me personal e oba no. O timi se bathroom o stand don't say me the for saving.
na bibi ada din enti o mo bibi o mo na de papa bibi ya mi ni ko baby ya mi fi ni ne bi abo be etel me da se me good morning ni die eye adwuma pa me da se Papa, good morning. Good morning, sir. Me ba cha wudi ni ba ya kasa free. Me ba sure say we go get a real company. Wo so ji tumu say wo bia ba ifo. I mental say me da ma ni ko mi ka pa ba to free abo amount. Because we tell say me the Bible na in there the boy of by na. If you say Bible no his papa no go baby. The Bible is go baby. Make it to be a baby. But the Bible is declare, but the Bible is that your Holy Spirit and your demon and the demon is war and the Holy Spirit will be open and open. If the Holy Spirit are not the Holy Spirit, if the demon in short, no, by ye dear, Obia will be an boss. Medase, Ayasemo. I come meet no best and watching non craba pemu. It's time say ebiti abe na yente do my abe herbal clinic e wata no so apatrapa new site ho for all your problems abe herbal clinic sabra honhom fam ne honam fam ya bia kire wadwene bia no ye de ne ya chemu mienu honhom fam ne honam fam de ye honhom no sickle cell ne ade no abe be clinic na de free one time na wanya kwan ekọ wanim enti ko abe tano so apatrapa new site ho abe herbal clinic yente no na ye ba na ye jemu e de ma sports crew no so betiki over enti yente doctor Abi. And so with the Abba, they be out there by now, kind of one out boy, Sabre, for brain, do one dance here. Now, see, I do be one dance here, say, near sweet to me, a crack. No, rather, yes, you come my gun, and we am pie and is a boy. Now, dear Yabeka, and what's on with the woman, dear General, Omra, the nation of Rabba, on the Australian, and beside yes, with him. Amen. Amen. Ha. Yanko. Asam wagano. Ya tigana manchi ya yentevi. Ya ni de eko. Abe ha back in kasa wa wati en Canada. Say Dr. Abe. Obi a say onyankopon de obi aba no oyesi ya. Na odi obi nso aba onu nso nam kwan foforo so yesi. Abe ha ba de ye de ayaresa. That's right. Aduma chede a onyankopon edi ma Yesu Kristo odi be sankofo ya no okọ share say woman be din asam so na omade ne mran sam so no mdo mo hatoro so no kuro maka no kore no sankofo no so de aduma chede akase brusu be ma won enti se yewura ananti ewiase a se abel susu ni ndro adu wiase. That's right. Sickle cells anka onu so tumi boa manka sickle cells peja ya anka be boa because sickle cells dey wiase. We are okay o kopa wo the next minute to bo wan se wa frel boa because miniska enti dia same ye mintumi nye na mo aduma chade ni de wo ho edro no so wo ho se no sickle cells wiase nyina se ma meya dwume kabinu za sickle cells kwa yare wo wiase you see de biara da enipa di sun yawo na mofra wo hu amane wo mu bra ensa se wo mu wu no kura nyame anim na tore bia na mere ho minim da bi se bi nim fie ntimi de minim na so yakopɔ de ade echa mi mahu se nipa bre papa akabe ya sankofoi aka hwe wo mu firi anka ye na so me de ma hwe wo mu firi beti he asamu aranko anazambo enti wow ba yes secrets wo bi wo fie odim wo bia fa ne bra 5 days sa ya de be free ni para no so na no bi fra me fi America obagin ro ni bi de koye command ma mienu ba ko ti wheelchair mu ba ko so na ni kidney hu aka ama na furu aye dendende mani de hu no esan se wan fa na amma ntimidi ndro no nyina ma no e kire no from way to way last week of frame say mama say first one ya ko test secret na free ni mu afi de na ne fo ho na ne kidney no Ghana hank e be ka say e say ya transplanting and na say bi e de be to dialysis so no ono so e ko hwe ye ki ade na ahono ho no apepa free ho enti papa ne bisa me say e de na onyama me enti me de tu wiase nyina mo nkire me de be nka nkire no minim de onyama me e bi say oba yesu ne gidi a
no nimpo was mama we are sure me see me shop and we dey call near fanya me di new achi also could do airport no me ban extra one say e bia no so anyo bi no de abano o se na yes ni load no dooso enti onyi bi oyi bi na o de ko no secretary ni edu na aka no ba no obi afa airport Kumasi Kumasi ya obi afa enti o friend bi na me se we de ko nipa ko ne ba yare na oniska enti wo de manemfa onya ayaresa wo so ba ne benya ayaresa eno odi gidie kwa sisi nkola ne bi enu nyina no o se doctor se wo mo ho ato mo kra wo mo nye sickness biem inshanka safo awrade se enya ma ho odi na mo na doma afutun me so no odi ama me wo so dia na hawo enya sickness nko eni yare amesa etwere anope ya obi friend se akwada bia esa atwere nti we je school be se mfie numni ne ba mete menka eno odi akola ba ese atwere ni nti akola so nko school bi mo jai school no ati tani wo nti ya no teachers ne kura ye o ma homete etwa sa na chesa de kyere ni nyina ye basa enti ama odi ne ma me de ne breme minimu no sese beto sa breme nkai no de bata no pay eno obi frame e ka kyere se akola no be je aduro no koye no wonu maduro wi akola na start school ye bi school was start school e ma bi thank god inshanka safo awrade se nyama ho odi o me say onyame a odi adom na mama no o ka me ho se de bia me friend sa metiti nyankopon fi se nipa ebre nipa bi te sa e bia da achi kro be yet se president asem aye kan wa be gira mo ma yi do aboa enso ya ria kitwe yi ese no me mpa ye ne se wa me ne wo kasa wo ya de bia wo de me moso ne then so we had the ninti no maybe touch him or nipedwe wa brabom ubi be touch him akra wo baninti ubi bia na no bi ba mo se mama me baba ko enti se me si Kumasi hafie abrosa be se awotwe a enka masi akra bi na nante abe jemika be bo amede kwa e jemika na metua ka no still na yare no wo enti mama mate won ka na de na menye na me se wo de afa ne bra na awrade meboa osu obema ni to ka na asem no na osu ne baba ko penti wo eti wo ba ni ti de asa wo ya mo ma wo tibi nye wa kasa wa bra bokra wo tibi nye we fie wo timi boa da bia wo disi kasa ya de na obi ya de eje ne ka ya de san ka menya me ho ma mo be mo nyina nhye o obi ba na de tezi dada kra me ye de yie ma fa me sra mo wo na ya je ne ka ya je ne nantwie ya je ne ho enso so ya de nko enso ya de ye nko me sraw fampa bo ta mechi na boa me ye mbo so nyankopon paye na dro ya odi amema mi nyina omram na nsese nipa ne yare na omfa ye ho kodi de nyina amfa se da manyame me say so obi osa obi se masa osa 8 years ade osa 8 years asa osa 5 days eso osa tebe typhoid acha 1 week ese temiko nanso osa ya jiwo ne ochabla na de bia odi la so de atwa photo do TV so de bia ade ntira hospital de bia sa ade na be je bro preko pe na wotwa na wotwe mi lu hu ntowo na de bia de wani mu twa mfoni e na we yare na msa na yare na so de bia odi la so ade ntia na wonti abe nkana se wate dia se so wonti ya e na me ka wo se fresa na mesia me bobo kire wo okay se bibi ha wa e bia bibi ha obi a woni mu no 0243 345 392 0243 345 392 050 64 60 208 Mrs. Sana me so de scream na se so wo TV de atro sa aduane na wo mpe no eno ena masa ya de yawo me kire de aduane kro no wo se mama bi kama no da na me se so akwa akodi sa aduane ne dia me se wo ya de we eno ana de obekọ doctor se bebre o me hwehwe ma ju hu sika nyina na so ye hu de yawo me se wo lake sa aduane ne di bi enti okodi aduane na wo twe mienu obo se mama afa de beto anu mada ena me se so o se eh na ye de na hunu ye na me se aduma che de nyankopɔ de ma odi no ma nyina asa ka wo ho enye se ta no so apatrapa janji wo si ho a bisama me abe ana se the secret service doctor mama ba ko pe na o sa secret service ewiase nyina no ono ena wo hwehwe no ana wo fresa ana me ya medareto opa mfeka
fa fam na bra wo ba ye be hwe ama de ani gya akọ na wo de ani gya akọ ma awurade ada na se we ne ka awurade ada wase so aka sa fa ye mu dia awurade wan kasa ye wadwuma na ne onyam kya na mra wo nkyɛn ye nso so ye nyam aduane ndi we ne ye bisa wo yesu wudi mu amen 5G be energy drink where if you tire if you get the 5G it go help you miso be mango drink it get very